Pase Yamawaha, Sompa 93.1 FM, Sompa 98.9. And some no doso we ana yede eba. Na some no be any say. Dom kuma ye womra shabaja fie mpanyofo wofra wapa wamo no kasa chiremu. Wasamande si amanyoko na kuma tutu no mu de ne siye ene be adwuma. Na wahini ajakum ebrebia etwamu na wosi oman Ghana nam ewo US abrochimemu and this insensam no ono so asane nsem bi senyansa po e de afa ho. National Chief Imam Kasama Fonso Kasa wasi amanyosem atem de di ama no homene so oman Ghana mu no anke Ramel setiase a wode ne bo ebema no. Nene empanifo bi ya enim de efa amanyosem ho bedin komo afa and this amanyoko no nsensem a e bore ekosoro yi ho. Enfefe mantem mo panyepa ya obo adom twa dom ano de ma andisi amanyoko no akire mo sa fimpim ye no ne aduonu nan won ba de betumi bia sane ye ba ya enfefe mantem mo ebe ya ndisi dia empani ka de to wo se me kopa bibia bedi ene me be ya dan enenam so ame adwadifo ye awia yi yanua ba ma kwa me redu ade nsem nyina ebebre yen ye be kwa for dua monte so ara wo sem ayansa ka kire se shankani be de ne hya kwatua fa abrante kwa bi hwa mo wie no watopia afagyan ye bekọ bono mantam emu ne yagina koto krom eno ewo sunwane ene ne mpotamu na suku bi ho wahye ama adwuma bi akoso ena bibi ntia ede nsem a abc resource ya na wofo no mo twen se wo mo ma no de mo tworoye wo mo sabaka sunsanso no wayek adwuma ko de krata bi apiedwa ye home so na ye pebo mu kwa bi ne ekopie mu ewo Zambia mamu a ayedue maminue hyeden ene kafra nko a nyina no eye awerehosem bi a asi ewo hawia ensam no edoso ne yakyekyera ye besamu eye live ewo Facebook ena YouTube no nso eye adwuma Sompa 93.1 FM Sompa 98.9 yenuanom centers bebre etaye nche awia yede nsam no ma adehye ya edi akoniaba taxi drivers truck drivers pragia aboboya afuom adwuma mu ba bia eda mo nyina mo asese stations no dots na so afide no da ha awia eye mizo ano ne a ejagira mu na hoodi wom se biribi no tese wanya bia no mu a wo ya ye wo ho me de bia me ka tell se wo no obi na tifie no onu mizo no ama wa hwene na wu a wa yie wo ma efise ne tirem oden e ma we say 5G no so wo ho ya eye kama pa sika sam de hu hia ne science obi e bom pa Awurade boam na menya sika o boam na menya sika FIDO usunu nyina no eto atwa abe heba clinic e wota na so apotrapa new site ho yare bia e bedwane honhom fa ne honam fam e ma remfi say Silent Night Guest House and Event Center ya sam keto akuri jagira ten we wape oba bia no wompre awia wo de kwete ho ne frɛ no woduru ho ba prefi say wa kyere sampa o so o ye guy na aperitivo na ebe e drinker e yankumankuma he obotom kura obi ahu emoro enye de eboro eye kama pa we ni aboafo pi na awia yi ombo ye chidom a ye de nsam no ebrewo anawia so fomienu ayaje atwa ayeme akosia ajewa kwade boaten menemenu nana kwabena kesa fe nsam nkyeremu no enie ye ko NDC amanyoko num kanea santimanta mu dwantrani edema NDC amanyoko no ebre bi ye atwa kra na osi oman Ghana nam ewo US abrochemamu ne din ene Daniel wo hene ajakum ana kasa na no pai ebre na wone wo man hene wodu boachi edin komo wade achia bia dwumadie no so ensam pi ana wade atudwa opani no asem a wade mansam trofo nyina akese o se ensakyereye de obia atumiye na nsakyereye bi wo ho no a wo yi a na eye ne yiom a obia ne ho opese o ye nsakyereye a sabio ede ka no bakakoto amana mu obia ka akura no tim na sabia wo chenji a ye se ka no ede wo ko wani mpepo na wo fra German help ji akakra bi a na wotimi eko wani mu na nti sandi samanyoko no mpanifo siginaye na wadanda niema mu a ne nyina no eye de betimi abo party ne yeyo na afenso ne nkankro wo se ndi samanyoko no nyame adom a 2024 okokese eda omanim yie pa ne nyina ene se ompese ombegya banwa no edi free na adodankwa ekufodo ene MPP amanyoko no ntam ti wafra se aburu nsuo ntam sabaya wona ni betimi ayeko Daniel Ohinejekum Krata ya ukamwa semu ya national chairman and the functional executive committee for 3.1 and they call ma I'm not sure before no penny open oti on the man speaker bonaman yeah new executive omo the aban na nisu me tie enu ya akidun ketia enti mo body ma fa na muntu a umutu ye no anu na akofa ensem bibre enu a munya mu ni si wo fe e si wo tamale e si
to Kumasi and party of near Mecca, Mr. NDC, Manukui. And Mosiba, Yinya Abutre, na yen shake, yen president, Send Bayer and Tiasia, and Sana, say, if they can be piano, piano. Nasibu Bayi, Ubia, or Nigeria, or Pino, I say, if you see yet, a beboa and moi, I don't think I'm trained either right time to have done it. Media, near minimum say, yeah, baby. And yet, I can for if free say, it one among a free 1992. Now, that would be by Sompa 93.1. Every piano, a party penny for no mutasi, and no make it saying now. And then the command, and better to just one. It's a normal thing, the party executive. A year, idea. Move to me, so me. Na a bebo I say more. Yaya so ke binyanti ase e dey ma party penifon. Ana say befa seven na wedi nama emu atemnidi se bio atemnidi ayi die penifui. Ani hwai na media menko amadwena America. Enti dem pese busa ne say na omo se omo ni penifui nyaje. Dia na omo wele say sa embrashe bejemu omo da no. Enti omo make now happy ball. Is that the point that they will be there forever? There will and ought to have been changes in 2020. And then, yeah, a chagu ye, Daniel or Hene at a Kumabrabi at Chamu. Now we see on my Ghana name our US Abruchimamu. And this Amanyo Kono cross and Timantama Brabi at Chamusi, not Nijam Trini at the NDC Amanyo Kono. Dr. Keso to Fosson, Ayapani Paya, Wakomra Shebajafia, and this Amanyo Kono Kata, Kosa and Chakra. Wababatana Konyaso, some minority leader. Na a free brass acratani friend is Yamanyokona Swaya Bayano. One Manya won't see BB and Franchana 42 and this Yamanyokuni another dray and of friends and trophy shamu. Nanga say no, Echremosa, a woman's nay, and such a strong about when this Yamanyokon Sawano, and a minority leader, a Wamanyokoni Muno, Nipa Pinua de Hoya dear. Nasho Sabio, Yasabio, a quarter of fra, a fen Wabaton Quemu. Wabamra Shabba Fiani Fijama Kuma could do none ye, Yawa nim your man a papa moon in a bonnet show. One more one bomb Martin, and your my uncle ye, dear Quay, dear was ya to 20 years dinata, Yan and Penny for no Mudiani Moyera Harna Idrusu, and a one more baby because Sunny, one more one more juma fire. Now what damn penny for say, I done this Yamayokon was a papa. So what much to me this up and Indian was shan and sa. So I'm Ramatiakunya show, and I'm so I'm was son man for you now, bo. Some more be a manakument to chew. One more in ni, now one more vampire bo and turn a cheese and said, Juma Wabayano, what in see and your task one cabum croyan about ye, and a baba yashan with said ye and this Yamanyo Constitutional, woman sa ebitumiaka. I have no doubt that with the support of the entire minority caucus in Parliament, we shall succeed. May the God Almighty guide us, bless us all. And let me also add that our first responsibility is to unite the caucus. That will be number one in the agenda. Things of this nature happens, but obviously there is a need for us to show leadership, and we will do just that. Most importantly, I will focus the next month to tackle three things. First, I wish to first of all send a message to the NPP that the people of Ghana are calling on them to downsize their government, to reflect the mood of the country. You are asking people to forgo their coupons or interests. You are asking the ordinary Ghanaian to sacrifice his payout. And so therefore, if His Excellency the President intends to reshuffle his government, let me know that we in the NDC will not accept an attempt to increase. If the current size of his ministers increase by one, that one person may not receive our cooperation. And in the end, we also wish to assure the people of Ghana that as part of our engagement with the Finance Committee and the Health Committee, we have agreed to do public hearing on the audit of the COVID-19 expenditure. Public hearing.
beginning on the 7th of February 2023. At that point, we will pay due diligence to the duties given to us. And then finally, we will also embark on a roadshow where we will galvanize the people of Ghana and educate them on the meaning of what this economic crisis is going to take us through. But to conclude on this matter, I will appeal to the rank and file of our great NDC party, members of parliament are in good hands. We will work with them with due diligence. Obviously, we are not new in this house. I've been in this house for 14 years. I know the capabilities of all our colleagues. Some I met, some came to meet me. I was your way, Dr. Kesa to Fossen. One on your turn and cannot pay paya, Sebred Robertson, Konya show, and this Yamanyokunim, some minority leader. Bomofone de nam ehwa paso ndi samanyo kono sense no anti awia ye pese ko school kakra na ye ne Dr. Isaac Bracon ana AD enkomo University of Education ne fa ya ekere amanyosem ho no pani edi ne djuma Dr. Erade asomdwe nkan wo enkan so Dr. Mesre me busa wapo mu tesen ja ya kakra we no obi be kan se eye mini reshuffle na aba ndi samanyo kono mu ana se ania ni positive and the negative side no Dr. anything yo reshuffle there wo team bi na wo ye reconstitution se bia enipa asumasi obintin koto na wo yi baako ana wo yi mienu ana wo yi wo nyina na wo de baako fro be hye o manemu a wa ye reshuffle enti ministerial yabakase gbe no ye reshuffle no ma ye na reshuffle de ensakremo bi a wo ye no ewo produce positive ye ne papa so and negative consequences yan share empaso de beba me gide se party no agene ho ehun se wo mo ja san sakrawe ensakremo we ya ebebo a wo mo ene o maye se de enti a omo de omo hu ye de e bia yen ye hu ni ka e ka se yen ye bia ehia ne omo le ko nakra na ene ye hu de enti a adwena e ka ye kire na me gide se ebeye se ni papa mu a enti omo ye se ene o maka to edwa no sikasem hyehyeye no krachia oba be di kan no sesei ye ko sikasem hyehyeye mu e de kobra ye beto aba no ejom pe obi a sikasem hyehyeye wote ase pa no watimi ni party ye waban mu no e de afi so e wo emrahye begafie afi so eba nyinama hoden so a omo wo obi a ono so ti ase wadi dibre wo mu pen ono so emra nti saa ne ma mienu we na fe o ma kika ho enti mi gidi so ma ne san de omo de ahoden ewura enipa na edi o manim no mu sebe ya obetimi akokan na watimi di enkonimdi abre party no ewo emrase pejafie enempo se ye kwakoto aba ebetimi aboa wo mu enti ni papa mu de no na ewo hawo so eso so aso bone no ọhụ se ọmanpani dada mahama akato hɔ sɛ wɔyɛ sakremu bi ɛna nkurɔfoɔ bi koraa mpo ɔmane no anyɛ anyɔnko bio asɛ ɔdɔ dane apeetɔ resafo deɛ saa na tie ọmanpani dada akofoɔ nso ɔyɛ resafo bi krakye bi wansɔbaifo resafo no yɛamɔne din baabiara bio wɔno no ɛnyɛ wɔno nkompo ɛna wɔamfa nkyɛ manpani dada akofoɔ Nembom nipa woni ene constituency ho no mo a eto abama no enipa omo yada no e fa se me admirers ani afoforo nyina so ko stand ko kan mo nyina so we say ya bai so won say constituency bi say o te za dia tamale ko ye na omo ye ebinim kwa ma 72 hours ni me say mo nche mo ho no ma omo ma 72 hours person a ye nim di omo beye so kobane sa wa hwe ni yi a na kwa kofenso nso bone aba wa hwe ye kura na ebi mo beto skatem bra o se na ebi mo threaten no
enti ne boni ene ne papa mu no ebi na medi egu yi Doctor yɛn hwɛ adeɛ bi wɔ ha sɛ woyɛ obi a wokyerɛ adeɛ ɛwɔ amonyɔsɛm wokyerɛ amonyɔsɛm mu adeɛ paa yɛn hwɛ ebi mu ka ɛkwane a resafo yi fa so a ɛbaeɛ asɛ proper consultation bi anhyɛ daa ankɔ so 1 2 no ɛyɛ sɛ wohunu sɛ saa resafo yi aba so ɛyɛ ade a na NDC foɔ laki dadaada na time no ɔmayɛ no so bɛboa wɔ mu yo border consultation there so what can a relative young consult will be including polling station executive so let it through I will nipa no badeka said ya you my fee yes now mutual for my kunye and now the thing and I told me you know yana ye regional for no executive no and now say national executive no omom na yes omutu sa na mo we and now say MPs na work party no from wo no dom kuma no from wo no and ye consult wo mana be gide say bi nyina no we ya enka ebeche na mo party no so for bi esan so mba be bi o mo so MP for no de be gide say omo di enkutamu bi a na nka beboa esan say party MP for bi and asensan petition say omori safety omo masaki omo no ebi so say there be the omo ye no eno ano no enti say komo na consultation no ekoye won mu a omo ye MP e wo party ni din mu wo mra se begafie no a enka ho no enka beboa enka ho no ebeboa enti say ya omo anya omo di abayi a e pagya e wo constituencies ni bi mu e na say MP bi mu the one ba na one se tiremu kwa edi division entity mo beba no enya dia eboa party enkabom awie nkunimudie na se wo de entity mo ba ya na ne sunsun aso ne ntai ye wan hweso wo eye Third Republic Liman Ebra Liman Party People's National Party edi nkunim no na Liman na wo ye new Imolo alaji Imolo Igara ena kopa ne bae Igala amanfo se o mo nim Liman enti ba Igala wu ye no manso ankofo bi amo from ho adadafo CPP press no mo ho kwesi ama friend say krogbadu say kojobo tio enamo any ade o mo de o mo so mo o mo ye old guys o mo ye ni ma bebre na fe Liman kra ni control bi o de American continue say entity mu aye division ba emma enkunamudie ntai ma baby enkunamudie tai ba ya na ekume bi se titi mu ba na kwachiri pa na constituency na mo fi threatening baby for the be vote skirt and blouse most more person mo nya more seats na mo break the mo ultimate capture seat no bi na mo ma presidency no na ko ba na sa na ma titi mo mo ba na manya bra reform fee party mu ye ne mususu aso de bra party no wongo abatu mo enti omo hwe ni ye na omo anhwe abempan se enkra Doctor me final question na wada romane ya na me busa se wo no se time no ene saa ade ya akoso yi no wo no se na NDC for lake saa ade we dada na bi se Owura Johnson say don keti akra to obama no nchai no atemi ateki saa bold decision we won party ni say no wo no the time no ne ade no a ho no be kan se dog timing ni de there's nothing wrong with the timing. And the baby am okay be on bet na resafo no. Le momo no. Adwe ni pe bi wo se etaye kire nti a omode ye resafo no. Ana de wo be ye bia no. Politics in Ghana, regionalism, ethnicity, play a crucial role. And sometimes religion. One was a man for reading meanings into it to say. Cremoni biedim. Crash your up and day, and found secretary than it seems so no, or your Pentecost into a Christian. Eti Muslim ni be anymore, and no why you Muslim, you know. They say Bako creating religiously, no, or be success in pro for Wakamon. And now, region as well. I'm out for ethnic balance, regional balance. Where you be here, where you be here. Apart from here, what region 16, you have north south divide no a key. And you over here, a bra, Kwame Nkrumah constituted the first cabinet.
Edin Clark catcher said, "On your money the Gold Coast colony, when you back confia Sante, no you back confia Northern Territories." So, and Liman, all choosing the running mate, Liman system offer Obisi Cape Coast and our four Femaha. MPP, Sano Mayanwa, Epiura, Professor Dubuan, Breswa Babesine, San North South divide, NDC Posusia, Officiema, Nana Badi Genity and our four Femaha. And you will get next Northern Territories, will be clear 3 1 more. Many are not ethnic regional balance, any religion, Yako Hajuni. And the mouth also I be able to say, Obi time will be a Nippani be one national executive no more. Omo trying to say, Menasi Popima, a Nipam Yenu or Majimo, any Afrophobia or Modi Bedi actually. And in all time, Womontino, and why yes, I be to show them prayer power line. And in the time in the Kenya problem, them were be a tired any Nema balance, ethnic and religious and regional balance, and church mom the biano, and ye pay it sebeto asumo. Doctor Awiai Eradi Asumdu encounter doctor. Encounter. Dr. Isaac Bracon Awiai Odiako Skui. Winiba Suaponumu, a ho and Odini Juma, ne fire chere amonyosem, a hono penny, a dinner Juma Awiai, Waboy Sanchez Chimui. Na ya kwa mano so na ya ni amade boni na ya chichia kodim komo every incrementemu and this yamanyoko no one party office na ya tete akere san hyiamudi asonko bi kosho den ewa amanyoko no afemu a one mo hwe ade yie atu yie na ya chichia yamane boni ya egusu adapusu ahoma no se yensa ebeka no na sa wo konfifi mantemu a enfifi mantemu panyipa ya wobo dom Acho dom de ma andisi amanyoko no ayowura Michael Derry na wokyere muo sa sia no andisi amanyoko no won momra kura antenai na wo hwe fifi mantemu no akonya no akwa se ebra no bia ya ebeto ababia no esesa sa kwankwa ya MPP na andisi afa ejimi hunu nipa akonya no ankasa wotumi fadi so kyere de ne ho den enam so nkyere wom gusu ada ade nuoma egu akwan mu na warma yantoto ye wandisi amanyoko no mahwe hunu se nyame ya dom afimpim yeru ne aduonu na abato a womanga ne yebeto mu no amanyoko no betumi adi nkunim ewom wonne yamane boni Eric Anan ne di nkomo na wakyerkyere nsemo de kyera no wabra na hyiamudie ne dwumadie sonko bi ekoso ewon fifi mantamu. Central Region NDC, we are also focused. The fact that we don't come out to make noise on the media space, we don't come out to make noise on the television space doesn't mean that we don't know what we are doing. I have been part and parcel of the past administration. I know what we did and we were able to get 13 seats. And this time around, I know what we are going to do, get the presidential seat for us in Central Region. And I believe, say, Yakupon Yaduma, Shebe 2024, no, with the Penifua Yapang, they are going to advise the party and then the regional chairman, friend, and then the show war, and then the friend, the name the war, also Dobuano. I was so just no na and watching was had your foot pinoa to Jadema, Council of Elders, a hot door as a woman in a tank camum, Sunny Abaya about me a boama, Amanyokono, one about 2 on your maho drum, the Beguaquemuno, a bet to me a repay. In the media, yes, we're in your Council of Elders. I will advise the party at the regional level and the consensus level. Senebea, it will be a year after 2024 election. NDC Amayoku, I was Central Region Yaba Boyewa, yet a year quick. So, in the committee, yes, one in Council of Elders on a elections management committee. Yabesha, Yatuaba, a year 2018, and a year power. New administration was share will be 2022. The 2022 will be per appointment will find an election director for water maso other committees in our water maso na hereby na for former administration and other appointees at the election directorate level which might the abbey Mami Odano, Madame Gloria Kumsin, Yakupon, Oman, Modern, Swapon, was then the two region communicating. We do not want to meet man at the MP into regional communicating with national secretary, national chairman, and then the acting
for instance, National Election Directorate. And then they advise us if currently, it's under committees, national FEC, and NEC what's there. Yeah, dissolve committees in now for now. Name after the parliamentary and presidential election. Yeah, this one when I there you powerful fire, powerful. Or there you maintain one, so they maintain one. It's yes, we want to move. That's not for one branch. It's mayor and there pay the advice and there you power interim election management committee. Into women where interim management election committee 1 year election directory. One over share Emma Ayan Saturday day in me over share regional youth contest na your parent or pay and as a party as a youth, as a party, in the regional level. I was your way and 50-man temo Panyapaya, watch a dumb bottom, and not the ma and this Yamanyoko, no, or Michael Derry near Turning Kane. Now you're concerned for Fromu. Customer for the man national chief imam, a your rush shake our may yaw shaibu. And I watch them was our doing yabe brepa, see a war my mo. Now you want mamma near mania, Yadacha crotchet minor, show ya my quine. Ama manyofo binom de enian hwade won hom bia ba bewurewure mo franim na atem de die ne na yamanyosam won mo de awura mu was sa some way kanema panyina wanya ne ba bi ko Yera John Evans Fifia Thomas papa kan mre bi atwamu sa manyosam atem de die ne yehwe yo na dache de asem beba enam sokora po manu hunti wafrafra panyimfo bebre ya na ye nuanom asofo enkremofo panyimfo ene won mo ka bie wo nyina da councillors ka ho sane ye beya e betumi anya sasam no ho pomasibre na nkoda a won mano ya e wo mayi mu di atam atwe akra wa amanyosam wo no na nyina da to betumi atwa wo se firi bra papa ne firi won mo apɛ ena saade ne tekoda ye na ya be ye su ne ban bi di atena amanyofo mu amankame ye se na wano nya ye a wontimi emfa ho ndo amanyoko bia ema no nya yi wasa saade ne ha adwene yanka Professor John Evans Fifia Thomas Tiasia ko de ne bo be ma ne pa sa samu amre bi atwamuo waka tro ho se yanhwe ne ye de asembeba no ene ne nei edaso a edinya. The young people who insulted the president were given some punishment. It's important for us to reflect what could be the consequence and how did we get there. I remember His Excellency Jonathan Mills very well on this subject, and I keep on repeating this. When he took office, one of the things that occupied his attention and gave him concern is the politics of insults. You know, he was in office for a time, but early part of his office, that's when he was really concerned about this. I would have wished he lived longer today to witness and to hear, even if he's out of office, whether he could be given the opportunity to give his reflections on it, because it's something that he spoke about a long time. And he called the religious bodies, Muslims, Christians, and patriarchy, and he was trying to use them as a way to really get into the mind of the public about how we should really handle this matter, just because we are in politics, that we can really reduce ourselves to such levels. But I want to talk young people. The accounts put it this way, that penny and obi obida, but akorade. In other words, the elderly, the gap between the elderly and the young. The elderly went through the mill, and they were at one point at the stage of the young. But the young people are yet to go to see what the elderly have seen. And that is why there is wisdom, there is blessing to be respectful to the elderly, so you can receive their blessings. Indeed, even if the elderly make mistakes, those mistakes they have made is an opportunity for us to see how things can be corrected. So sometimes we have dwelt on the mistakes of our predecessors and then have charted out a better course in future. So you may disagree with the elderly, all right, and without the politics of it. So anytime you see young people throwing stones at the elderly, observe very well. I was turning care customer for the national chief imam, Sheikh Arameyao Shaibu. Afei yamra asante mantem hasei. Se edru ahomache efri no mienu eba no 9 hodie. Se wonnam kumase baabi pa ye honi adaje kra na ya eye swame runabout. Efri se de enuanom adwadifo ma esi kru kra fra chiri eba honom no ya ano de ne pa ne nyina no ye de agya ya funi se ba ye benya bibia tum nyenya bia hwe ye yere ene ye mantira na ena no pa se de da ne da umba adwuma ne nso omo ba adwuma na ebra omo ba adwuma na yoro hosem ekosi yese Toyota Komota bia ne registration number no ye AS
3987-13 sɛ wɔfiri he wɔde bɛwura yɛ maame yi mu amono mu hɔ no mu a no ebi kɔhyɛɛ kaa n'ase ama kyerɛ sɛ mmienu koraa de ɔdanseni bi a na ogyina hɔ de ma yɛn sɛ ne deɛ n'ano ɔdene paa ne saa yɛ nti ɔmde ne kɔ Tafo Government Hospital yɛ kyerɛ sɛ ɔhwɛ sɛ adɔktafoɔ mpanimfoɔ bɛtumi agyina no so na saa nipa yi bɛtumi asa agye wɔn nkwa bie mu anɔpa no koraa mu hɔ no de ka baa sɛ baako ɔbɔ akyire de kɔ kɔmfa na ɔkyɛ aban yɛresabea no deɛ na ɛnenam mframa mu sɛ wɔte nenanom wɔ nseɛ do nanso so sɛ yɛ nokora anaasɛ nyɛ nokora na wie yɛpɛ sɛ yɛdi nkɔmmɔ kakra akɔyɛ atesɛm ne mu nsɛnsɛm a na wodeɛ mom yɛntie nsɛm bi akɔ so no akyi yɛn nua bɛma Kwame Redu wadi asɛm no akyi afiri anɔpa no a bɛkasa bere ba be fanse be 330 da bi ba 330 ana ebeduye ne jaye ya be ko fa me ne ma be duwa na me siesie me to gri be pele kalot enti me siesie wi esi apa na me ba no so efere no aba wa be yi bode na ye de egu ho no me kwa me beja na be yi bode na egu ho no to yi bode no go si apa se de enim hwe ana sister ba ko so to bode ni bi na me siesie mo ka dem sama me gri be pele na ba be to bi onam si o na me sie ba be to I don't be serious and I'm see me board here. After the material and the Bibi Paja with him, the Paja with him, Jesus. Da, I come never come at home. Now, what the credit man is sure I didn't see a chassis. And until I'm a young son of Bano air yet him, and I'm a corn and Chellam compared, and I'm going to call Tafuji. I'm going to call one. And one of them I'm in a back, one of them I'm buying. Robert didn't want, I didn't buy it. Will be a come. Ana me gina ho do press serious pa de nipa mienu ba ko na afiri ne ba ko na de nyame adom ne hoye me ne na me ka se da me nim ba bia wo fire ana me nim ne din oh ne fie be de obanya be 45 or 50 ai wata de wo ye ho pa wata de wan ton wo be ton wakọ wo de se ba kura na kwara nka no want me ankasa da saka ne si ne so nto mo yi na no to hospital no want me ankasa ante e bia me firi ha ono ba ya no no wose jinsi ne so fuji ene anta fuji ne na mdom kwa me kwa so ne nipa na me gina ho amehwe wo mo me nko a ndo wasirim ba ko ne wasirim ba ko ne de nyame ada fuji wo no o mo se ye me peni hunam nipa na ntia sanke ya na so ne hu nipa kura na dia na ntia ko mo ma gini ho na ko me fa enko mo kire me so me ba ma ba ya me hunu ba bia ma me ni firi ya kokko tieti akrokoro wa on wa bebre abusia yasem ayerehosem pa abusuafo ya mudi achi wo Facebook no so no tumi se ma me no madwadifo no omani abre papa na sebe ye behu abusuafo no bi kura no odomfo ebia odomfo bi be ya adom ama yahunu bi se bia ye nua ba yi ofiri ha na ha na nchi efiri sedem di ka aka kire wo no akoye nkomodie nti ye nua ba ma Kwame Redu na yesoma na nopa no se wonko na onkohwe se de niema esi ekọ se Kwame Redu abade na se nka ye hwe se yo Kwame Redu emma ye de na se awie me kanfo de ma wo se Abe Herbal Clinic e wota no so patrapa new site ho a mesrew yare bia no fo ne kire mu ho na wontu ase ma wate de ye honhom de e na honam de se obi de adu akanya wantumi anye waye de ta no so patrapa ho no mo anowo 0243 34 5392 0243 34 5392 Kwame Redu awrade asomdwe nkan ankan so kwamna na apomu te sen nyankopon adom awrahu semasi ya naja yegyina afofia ho saa ya semu Kwame efra no pa bre no a beka sabre de na waboabo no a wetimi ne mene matiefu achebi kwamna sadia wodi kan dia tijua na machi asama eti wo swamra ba to America sei maame ba ko a ono ebe bedigwa wo hono mo wato na nanom ewo nsia bi wenimu emma yeredi akira na ebra ye bopini ka na shenkani ankasa ni bura no yenni di nkomo ebisa no se na ono amu ankasa no asemi wotenten ani wo kire mu se owo fie na yebabo na mane se ne shenkani a ono de ka ma no be na wo fie ni na sabe ode akonye sa ankwanchi nti nam so ema oba police station ho abahwe se de ansamiti ampa e police phone di tunani se sei na esi eni ntino ni kase ne ka ne normal no nyina wo se de atugwa no ni na esi e police station ho ma ogina ho ma yeni di nkomo na animu
ɛna wɔkyerɛ sisi apolisifoɔ no ama no hu sɛ nipa no wɔfiri mu ankasa anita na bie mu wɔn nso so a saa bee no ɔmo ayɛ no criminal anaasɛ ɔmo kyi bie mu nso ɛɛdi no baako no deɛ ɛɛdi kakra saa bee ɔmo adɔktafoɔ gu so a ɔmo hwɛ na apolisifoɔ no ahwɛ sɛ na koro a ɔnaasɛ ne dɔn nsɛm kanyi a ɔde kaa no maa no no ne kɛsɛ apolisifoɔ ɛde no ato wɔn kuku mu ɛhwɛ nsɛm mu kakra nti nkɔmɔ a ɛni bi no ɔno ne fam deɛ a otumi ɛde kyerɛ yɛn nti saa bee a ne kɛsɛ deɛ ɛsan sɛdeɛ ne esi anɔpa no kɔmɔ deɛ ne kaa no sɛ nipa a wodi kan a saa bee kaa ne sii no so deɛ maame no ɔyɛ nyame dea a saa bee no apolisifoɔ hwɛ na wɔn pɛ n'akyiri akwan sɛdeɛ ne maame di kan di nkɔmɔ anɔpa no ne kyerɛ sɛ kuma ase bɛtumi saa bee nyinaa no ɛnyɛ adeɛ a wɔn ate ne ho mpɔpɔ yi bia nti wei no apolisifoɔ no egu so a wɔn twɛn na wɔn hwɛ anim sɛ yɛde tutu mframa mu yi ebetumi aba sɛ obi bɛte na mpono bi a na ne nua bi anaa ne ba bi anaa ne maame bi ɛka no sɛ wɔkɔkɔ di gaba mpofuru mu ha na sɛ wɔmaa no sɛ bi obɛtie akyire na sɛ waba deɛ a ɛneɛ yɛde to dwa yɛae ɛna amanfoɔ bɛhu na ɔkyerɛ mu a ne kaa no na ɛfiri kafo timpom wɔ no na ɛreba a ɛwɛdu a na ɛde n'ani ahwɛ kagyetia hɔ ɛno nti no berɛ a ɔkyere wei no mu nyinaa no ɛyɛ adeɛ a awerɛhosɛ no asia no sɛ nua baako a anaasɛ ɔbaa baako a ɔno kɔhyɛ kaa no ase fie no saa bɛyɛ ne nkwa ɛyɛ ne nsɛm biom nti wɔn a aka no deɛ ɔmo gu ayɛhwɛ deɛ ɛde wɔ mu no so deɛ nso ɔmo gu so a ɔmo hwɛ no nti kɔma meedi akyire akɔpem sɛ ɛnu anwummerɛ no na sɛ ayɛ deɛ ɔda yɛresu anaasɛ biribi saa no anaasɛ deɛ wawulu mpo no abusuafoɔ no bɛtene nka na ɔmo abɛba apolisifoɔ no hɔ ma yɛkɔ akɔhu sɛdeɛ ɔmo nso ɔmo te bia tia kɔma mɛdi akyire akɔpem sɛ anwummerɛ no nsia no mu deɛ bɛfi mu abɛbia sɛ tiefoɔ bɛte ɛwɔ deɛ kɔ ɛwɔ soanara aba so menim deɛ yɛnim sɛ nnɛ sɛ wopɛ obi akyerɛ akwan a ebia na mobile phone ketewa bi ebia na ɛka no ho menim bia kaa no twi faa no so saa no ebia na mobile phone no ayera anaa bia kaa no ya mobile phone no na bibia saa nkita no a anaa kaade bi kwa na bibi kura yɛnim sɛ mmaa no deɛ sɛ ɔmo kɔdwa mu saa no yɛm taa ɛwɔ baage kumaa bi tuntum kumaa bi ekura ɔmo hu na ne Ghana card sɛm ne hospital card sɛm ne bibia ne nneɛma nketenkete bi saa ya na ɛkyerɛ n'akyira kwan wono mu di nkɔmɔ no bi saa ni hɔ yɛne wɔn a wɔbɛn hɔ no di nkɔmɔ no ɔmo kyerɛ sɛ bibi saa ekura no mu ne mu na yɛhwɛ sɛ apolisifoɔ no sɛ bi a biribi saa nso obi mpɛ hu no bɛnkyɛn bi de abrɛ wɔn mo a na nka yɛne wɔn nso di nkɔmɔ afei na ɛnam ntutua a ɔmo gu so ɔmo yɛ nti ɔmo ama yɛbrɛ sɛ yɛnya abotire kakra na mmepa mu no deɛ ɔmo yɛ afa hu bia no ɔmo bɛma yɛsu ehu na ɛno akyire koraa no yɛde ho nsɛm koraa etwa to hɔ de ato mfam nti na yɛ mu sɛ kɔpem sɛ enyimɛ no ɛnu mu no nsia no na ɛho nsɛm biara apolisifoɔ nso de bɛma yɛn ama yɛtumi atoa so sɛ wura no mu nya mma mɛhwɛ wɔn a mpo wapira ɛne deɛ wafiri mu no koraa no a ɛkwan bia so no apolisifoɔ bɛboa yɛn ama yɛde ho nsɛm so aba bɛsi yɛho adanse bie bi a ɛte saa kɔma yɛgu so a yɛtwɛn kwame owuo deɛ obia ne hɔ wɔbɔ mpaeɛ sɛ owuo mmra ne fie anaa nabɔboa no na menim sɛ soa me runabout ɛba yɛ adwuma mu ha ne adeɛ yɛaka ho asɛm a na agya ɛtɔmmerɛ bi nso a na asɛm no ka no akɔyɛ tentententen yɛ maamenom ne yɛ nnua maa no ɛna nɔpa de ɛsiiɛ no wohwɛ wɔn anim ne sɛdeɛ ɔmo ho ɛne bia sɛdeɛ ɔmo te bia ne adeɛ nsi tie kakra no a wotum sɛ ɔmo asua biribi kakra bi afiri mu sɛ ɛhɔ kwan no ho tena no ɛhu de ma wɔn ankasa na wɔn nyɛ sɛ bi obi na ɛto wɔn no aduane agu kɔbla sua deɛ ɔmo asua ɛsiane sɛ gyina me ne ɔmo gyina ne yɛdi nkɔmmɔ no nyinaa kyerɛ sɛ wonim ɛma asuban ɛba ne si a ebubuobɔ ɛne mu yam ne nsa gu me tio ɛne ade nyinaa kɔbla ne nyinaa ɛkɔ so wɔ mo fam nanso awerɛfosɛm sɛ sɛ baabi pɔte a asɛm no fiyɛ no deɛ maa na ɔmo te hɔ nyinaa sɔrɔ gye nanso wotu anammɔ bɛɛ edu ɛne na bio no nso a wɔn a wɔn aka abo nso egu so ɛtɔn deɛ kɔbla wɔn nyinaa te hɔ nom nanso so awerɛfosɛm nyinaa gye no sɛbi ɔmo aduane ɛne ɔmo ano aduane ne ɔmo mma nti ɔmo da so te hɔ nti mɛsirɛ sɛ bi a mpanimfoɔ bɛhwɛ na ɔmo atumi atu fo ama no akɔ anim mpo ebi a ntɛkyɛ nyi a yɛbɛn no ɛbɛn no hɔ yi sɛ ebɛtumi aba so anim yi a mpanimfoɔ nhwɛ na wɔn a wɔn afurafura hɔ nyinaa no ɛsiane sɛ tebea no ankasa baabi a wɔn wɔ no kɔbla wɔn ani kyerɛ sɛ sɛdeɛ wɔdi kanka no ɛnyɛ baabi a ɛsɛ sɛ wɔn tena ɛtɔn adeɛ na anum hɔ sɛ abusuafoɔ bɛka yɛ a yɛpam wɔn nyinaa firi hɔ nanso obi ehu deɛ ɛyɛ a yɛba baako mmienu na nnɛ wɔn abɛgye hɔ han a akɔfa wei no ɛde abɛnti mi gyiri sɛ wɔn asua biribi kakra mu nanso kɔbla yi ɛnam sɛ wɔn ano aduane nti no ne kɛse yi wɔn da so ɛtete hɔ nom a anammɔ bɛɛ aduonu ɛne ne du ntamu a baabi ɛhɔ no asɛm no ati hɔ na wobɛhu sɛ ɛhɔ ayɛ pradadaa deɛ aka deɛ wɔn kɔbla wɔn da so gu hɔ ntoosi ne nyaadoa ne adeade sɛ wɔn gu so a na
omo tonton ho kama mienu no de omo hu mabusuafo wo ho omo da hospital no kama omo bie ni hɔ ma bɛpem saa bɛdu mienu abusuafo bi atumi aba ɛno nti ɛna policefoɔ no yɛne ɔmo efrɛfrɛ na mu a yɛhwɛ sɛ bia nsɛm ɛto kɔntra mo mu ɔmo betumi ate bibi saa na bia atumi aba saa de ɔmo nim sɛ aba ne sɛ bi kura de nipa no wɔkra fie anapa bia anyimire na ɔbaba enti me gitum sɛ bia nkɔdura anyimire ewiem bɛdwo na onipa bi ma deɛ hɔ ɛna ɔbɛbɔ ho so no waka ho sɛ bia na bia yɛken ɛyɛ ne me hu nipa nti ma me ntu anamo nti kɔma egu so a ɛne polisifoɔ no ɛne nam ho a yɛhwɛ sɛ mmoa bi a bɛtumi aboa ma wura no matumi aba bɛhwɛ ayarefoɔ ɛne sɛde de wafiri mu no nso so kwabena anopa no wokɔ kwame anopa no a yɛ ate sɛm sɛ driver ni ne sɛ ofeli break menim wokɔɛ grounds wɔ no saa neteɛ kwabena bra ne di hɔ deɛ nyame anim ni ɛnam sɛ ɔno no wɔkɔdi ɛwɔ nyambrɛ nsɛm sɛ ɛde nti no na polisifoɔ no deɛ ɔma hyɛ na ka kyerɛ nkɔmmɔ no deɛ manya no nyani na mmom no sɛdeɛ yɛtee no mframa deɛ saa na amanfoɔ ɛkɛka no hɔ sɛ ofeli break ɛne nti na wahu deɛ yɛ a ɔde ɛkɔnu wɔn ase a ɛkɔfa atorɛnkyɛm deɛ ntina brɛ wɔn a wɔwɔ no yɛ asɛm wɔ awurade kwame kwame kɔ so a na ɛdi akyire no asɛm deɛ awerɛho yɛsɛ wɔgye ka yi kura na wɔtwe mmienu kura mbae kwame yɛ no kura saa ho kɔna biobe mu a yɛsɛ wɔgye ka yi na wɔtwe mmienu kura mbae driver ni ai saa na hyɛn wura no a yɛwura adwuman boadi wɔde tu m'anim na sema ɔka no pɛpɛɛpɛ a ɔno yɛwura adwuman boadi nkyerɛ sɛ ɔno ɔte ahwa ɛna driver ni nso so ɔno nso te atimatim nti nkɔtɛm hɔ a ɛna ɔmu nyinaa ɛkyerɛkyerɛ agya wahu no mɔbɔ sɛ obiara nso bɛkɔ n'ano a akɔfa wei ɛde aba yi driver ni no wode w'ani hu no wɔyɛ pɛ ne mu anaa wɔyɛ akɔdaa kwabena mo kyerɛ mu a kaa wura ne kyerɛ mu a ɔwɔ mfie bɛɛbɛɛ aduonu nwɔtwe ko na aduonu aduasa soɔ biribi saa ɛna ɔno nso so ne mfie no bɛɛ saa kwame mo ne adwuma wabɔ adwuma kɔ so a na nwumere no yɛbɛsan bɛdan wo biom wae mmate a kwabena yɛda ase papaapa yɛnnua bɛma kwame redu ɛna yɛte ne nka yɛma yɛ nyinaa yɛ ho hyɛ den ɛne yɛakɔ yɛbɔ mpae nso sɛ gya sɛ nwunu dwo na sɛ bia wo ne obi na ti fie saa na sɛ bia wo maame anaa wo papa saa bɛde bia nkora no kɔ skul nti ɔmo nte hwee mmom sɛ bia wo ne obi ɛna ti fie na ne agya bi na bia nwumere du na wɔ mmaa ne ade a mesrɛ wo ba so am police station ho ankɔmɔ bi wɔ hɔ no ebia na aprosefoɔ no bɛtumi akyerɛkyerɛ mu kakra de akyerɛ nam so bia wobɛhu wo de hyeɛ no awia pramto bɛ kaseɛ na waso gu so a wotie no Sompa 93.1 FM Sompa 98.9 na yɛkɔ yɛ nim abusuafoɔ yɛkɔ yɛ nim na mmara hɔ sɛm korɔ no amu ne yɛda so gyina yɛkɔ kɔfɔre dua po yɛ mantamu ne yɛtete akyerɛ sɛ hyɛn bi so akɔtwiafo wura bi so ama wɔn nso agye kura wanka bi kwabena nyako yɛ amɔ ne bɔni wɔ hɔ kwabi amini aba yɛn nso deɛ asɛm a wɔde nam ne mu ɔden ɛba ne sɛ me nuaba mɛmɛtefo nyinaa aha bio ama makɔ abadoma bapue mantam kopɔn kɛse kofo dua emu na sei ɛna asɛm no ɛteɛ onipa ko a yɛhu no no sɛbe ɛnyɛ sɛ bi a yɛntumi ɛnkyerɛ sɛ ɛyɛ hyɛn de twifa ne so anaasɛ sɛbe obi ne ku no anaa mpo no twɛde mponyankopɔn ankasa ɛna ato nsa ɛde afrɛ no na mmom no ɛna nɔpɛ yi wode fi aberewa nkwanta ɛde kɔ ɔyoko kwantempɔn ɛso a kwan no yɛfrɛ no sɛ kasagyan kwan kasagyan ɛne ne kwan no ɛdin a de frɛ no na wofi aberewa kwanta de kɔ ɔyoko a ɛkwan no fifi hɔ baabi ɛna nadmo mpanyinfoɔ wɔ new dwabin north ɛne mpo no ɛyɛ environmental officers mpanyinfoɔ akɔhu sɛ sɛbe obi a n'adwom ɛka no a yɛn nyinaa yɛka wɔn yɛfrɛ wɔn sɛ abɔdanfoɔ no yɛakɔhu sɛ ɔbɔdam ni baako ato ayanom ɛwɔ nseɛ do a ɔno a ɔda ɛkwan no ho pɛɛ ɛwɔ ɛyɛ kakasagyan kwantempɔn no so na ɛbɛn ɛyɛ SDA college of education ɔmo school park no ɛsiane sɛ ɔmo school park no ɛbɛn kwan ho paa nti na ɛbɛn pɔtɛm hɔ nom ɛna saa rɛhosɛm wei ɛtumi ɛsiiɛ na saa bere a me no ɛkasɛ no sɛ wohwɛ onipa ko a ɛsɛ bɛ n'adwuma ka na wato ayanom ɛwɔ nseɛ do no a yɛkɔhu no no na ɔhyɛ nika atetetete basabasa a ɛsoro atareɛ deɛ na ebi ɛnhyɛ no na yɛpanyimfoɔ ɛnhu bibiaa ɛwɔ ne ho sɛ mpo no ebi obi de bibi atwa no anaasɛ mogya bi ɛwɔ ne ho ɛno nti saa bere a me no ɛkasɛ no deɛ
nadmo ni police mpanyifo ababonten da betu dwa akyem sɛ ɔmo ntimi enkyerɛ adekopɔtea ɛma saa abɔdam ni wei ɛto ayanom ɛwɔ nsie ɛdo na ade baako nso wɔ mu ne sɛ adehye a wɔtete mpɔtam hɔ no ɛkyerɛ mu sɛ saa ɔbɔdamfo no deɛ ɔmo nhu no ɛwɔ saa mpɔtam hɔ ɛda ɔmo nhu no ɛwɔ saa mpɔtam hɔ ɛda ɛno nti ɛkɔkɔyɛ sɛ adeɛ baako a yɛ nwa kakra ɛde ɛma adehye wɔ mpɔtam hɔ no sɛ ɔmo kyerɛ mu a sɛ bia abɔdamfo ɛwɔ mpɔtam hɔ no a ɔmo ba ɔmo ɛkɔ no ɔmo ne wɔn dedaadaa ɔmo ne wɔn de biara nanso wei a ɔmo hu sɛ wato aya no wɔ nseɛ dɔ wɔ kwan ho no ɛnyɛ adeɛ ɔmo anim no ɛno nti ɛno nso ne adeɛ baako yɛ anwadeɛ baako ɛwɔ mu na me nua baa sɛ mɛka ɛde asi so deɛ a na mɛka sɛ woba Kufuor dua ha ɛpo matam kupɔn kɛseɛ no mu a abɔdamfoɔ ɛyɛ adeɛ a ɔmo dɔɔso paa ɛwɔ ɛyɛ Kufuor dua mmɔnten so wɔne nanenam a wotumi sɛ wotɛ ahyia abɔdamfoɔ a wotumi sɛ ɔmo dɔɔso paa yɛ biribi kora mpo a municipal assembly no ɛde kan aba abɔnten abɛkasa de afa ho sɛ ɛsɛ sɛ ɔmotumi yɛ biribi ɛfa ho nanso nka meyɛ sɛ adeɛ kye adeɛ sɛn no na abɔdamfoɔ dodoɔ ade bia hu wɔ Kufuor dua no ɛyɛ adeɛ ɔmo hwiri ɛde kɔ nkan ɛno nti saa bere yi a ɔbaako afim atɔ ayanom ɛwɔ nseɛ do ɛwɔ kwan sonko mpo a obiara hyɛ da ɛnte aseɛ no yɛhwɛ nim sɛ municipal assembly no ɛne bambɔ mpanyinfoɔ bɛtumi atu ho anammɔ na sɛbe abɔdamfoɔ mo yɛ agye Kufuor dua abɔ so no so ɔmo bɛtumi ayɛ biribi afa ho a ɔmo bɛtumi ayɛ biribi afa ho na nkosi saa ne deɛ bɛtumi aka ɛde asi me busa people ɛsɛ me no kasa yi no yɛhu ɔbɔdamfoɔ a watɔ ayanom ɛwɔ nseɛ do ɛwɔ aboroa kwanta ɛde kɔ ɔyɔkɔ kwantempɔn no so ɛwɔ New Dwaben North Mansi no mu ɛwɔ apuei mantam ha na wɔwura no a yɛsusu sɛ wɔabɔ dam wɔ no anyam bi a wɔte sɛ yɛ ankasa kyerɛkyerɛ me nuaba ɔnyɛ obi a ɔyɛ nipa tenten ɛsaa wohwɛ ne tenten na ɔbɛtumi ayɛ 5 feet ɛne kakra obetumi ayɛ 5 feet ɛkakra ɛne kakra ɛna ne ɛtɔ so mmienu nso no ɔyɛ nipa tuntum ɔyɛ nipa etuntum ɔnyɛ nipa ɔyɛ nipa kɔkɔɔ ɔyɛ nipa tuntum na ne tirinwi egu ne ti ɛso no ɛnyɛ tirinwi ɛbɛka se afu ɛkyɛnɛ so bebree a obetumi aka sɛ bi onipa no obi a ɔbɔ dam no edi bɛyɛ mfinhyia enum atwam ɛnyɛ bebree saa nanso wohwɛ ne appearance atare na ɛhyɛ no wɔ fam no na ahwɛ sɛ na ne mmɔwerɛ ayɛ na ahwɛ ne tirinwi ayɛ na ahwɛ sɛ na ne ho ayɛ fi no a sɛbe obi ɛnka nkyɛw sɛ sɛbe onipa ko na ɔda hɔ no ɔyɛ ɛyɛ ɔbɔdamfoɔ ɛna ɛda hɔ na mmom no me no ɛkasa no yɛnhyɛ da nim akoko pɔtee a ɛnam so ɛtumi ama no ato ayanom ɛwɔ nseɛ do na gye sɛ ɛhyɛn no wɔ ɛtete sɛ abɔ no wɔ no nyɛ hyɛn bia na abɔ no meboa dabi ɛnyɛ hyɛn bia ɛna abɔ no ɛnyɛ hyɛn bia for now ne deɛ ɛnyɛ adeɛ a mpanyinfoɔ atumi anya biribi a ɛkyerɛ sɛ ɛyɛ hyɛn na ɛbɔ na mmom no ade kyeeɛ no na wɔmu da hɔ mo kwabena no wama ne yɛbɔ abusuama ne bɔ ne kwabena nyaako no yɛte ne nka ɛfiri ɛpoyɛ mantam mu Kufuor dua na kyɛ sɛ arɛhosɛm a yɛateɛ no no ɔwura bi a yɛsusu sɛ wabɔ dam wɔn akɔhu no sɛ wɔda kwankyɛn a wɔti nananom ɛwɔ nseɛ do yɛgyina wɔ so no yɛato nkrataw yɛba BC resource no a wɔayɛ kefoɔ ɛsusu sɛ aba no yɛde mu nsɛm ɛbɛto dwa Ghana Fue! Yay! Fido Asisemo! My people! Fido transformed them app. The new Fido app is pink and much more. Yes, your loans got quicker, simpler, and friendlier. And your loans in Kwa, ya add the Fido score. Ya de Pwauma unya besia kesie. Ane insihu kakra bipe. Entifa wo Android phone. Na install it Fido app every Google Play Store. Sisia. Anal dial *711*999#. Channel Sosa Comfortos. Fido any agent bia. Untueska ansiyama obesia. Ekwaya befaso enya loan. Ene se ube download the app no ewo Google Play Store. Fido. Fido. Endless opportunities. Sompa. Abusuan yada wase na yama wakwaba. Ye ko sunwane bono mantam no emu. Ye nuanom Sompa 98.9. Ene oma proboa ana omukopie mu ewo baabi e fro se Kotokurum eno ewo sunwane na ebra omukopie mu ho nkomodidie mu ano omonto mani a na se baabi a school dan we si ankodai eba mu school yi beji nimde ne adwen de ebe ka kwan do na ka kwan su kwa na mfuturo nyina agi ho no mu aboso yi ampani ampare se omu hwehwe mu adidi nkomo a enti nkomodie mu kra na ebetom se oh Monday no ho a anaja ahwefo ne awofo yese da bi Sadia nkoda na harawa ne won brebo esi sai ne yare nketenkete bi a eba nkoda nipadua mu no
wodwene ho baabi a wonte ase no saa mfuturo na ewura schools no mu a enti ba ne saa de ne kyese nkwadaa no mɛtena fie koraa nti yɛn nuanom adidi nkɔmɔ anom se daabi asɛm deɛ ɛne ma yɛmmɔnwura owura Dramani Mahama na yɛne no ɛnni nkɔmɔ wɔn na yɛ assembly member ɛwɔ hɔ ne yɛbusan sɛ owura Dramani nea yɛyɛ atie no yɛde nsɛmtwerɛfoɔ yɛmpɛ sɛ yɛbɛgye asɛm no aka wo na wogyina ha yi ɛdeɛ paa na ɛkɔ so ɛwɔ school yi mu mfuturo a ɛwɔ kurom ha no a mpo egyina ɛyɛ nyinasoɔ ma awofoɔ kaa sɛ mmɔ ma sukuu na ho nsɛm sɔre bebree kyɛ sɛ megye me ho baabiaa ɛnye ɛna awofoɔ no de complain baeɛ sɛ ɔmoma no mfuturo no de wɛ a mfuturo no sɛ wura sukuu mu ane deɛ ɔmoma nkwadaa no ɛmma sukuu sane sɛ bebree ɛyare ɛma ɔmo deɛ ɔmo kɔ ayaresabea yɛsɛ mfuturo na ɛha nkwadaa no ɛnti sɛ ɔmaa bɛtena hɔ na mfuturo no awura ɔmo deɛ ɔmo nte aseɛ ɛna meka kyerɛ ɔmo sɛ ɔmo ɛnya abotrɛ biribiara no yɛde ɛyɛ kwan a yɛfa so na yɛyɛ sane sɛ mmara wɔ ha nti deɛ mekaeɛ no na ɔmo pɛ sɛ ɔmbɛtem ase because ɛkame ayɛ sɛ na ayɛ sɛ medifɛnde biribi nti ɛbaa ɛyɛ ama ɛkɔyɛ sɛ saa deɛ a mema ɔmo sɛ ɔmo ntwerɛ krataa na ɔmo fa nkɔ nti meme secretary koraa ne twerɛ krataa no ɛna yɛde krataa no ɔmo adrɛse to ɛyɛ regional education director ɛna ɔma regional minister baako ɔmo kɔpee no na ɔmo kɔpee municipal chief executive na ɔmo kɔpee municipal education director nti deɛ ɛkɔbaeɛ no sɛ wo sɛ ɔmo nya no nteɛ sɛ mpanyimfoɔ aba ha sei na baa ɔmo baeɛ no ɔmo nnim neɛ ɔmo de baeɛ nti ne mate bibi sɛ mpanyimfoɔ no baa ɔmaka bibi agom masuma nka menka nkyerɛ wɔ mo na mesɛ ne kwasɛm no sɛ bibia ne hɔ amate nti ɔmo nya abotra no menkɔ hɔ mmra na ɔmo sɛ ɔno abɔ yɛnte akyerɛ na sɛ mpanyimfoɔ no ɔmo mu yɛn sɛ maba ha na sɛ yɛse moate sɛ yɛse yɛma no yɛma ɔmo ma skul na sɛ maba abɛhwɛ a anyɛ hwɛ wɔ sɛ nka moka bibi ɛde kyerɛ na nka ɛhu sɛ asɛm a yɛkaɛ no ebia maka nkwanhyɛ kasa bi akyerɛ anaasɛ makyerɛ anamɔ bi a yɛbɛtu baa maba ha kɔdeɛ na manka hwee deɛ yɛnte aseɛ nti meyɛyɛ sɛ ɔmo ntwɛ ɔmo sɛ daabi ɛna ɔmo decide sɛ ɛyɛ Monday no ɔmo abɛhyia wɔ ha a ɔmo bɛhyia a ɔmo te deɛ kyɛ ɔmo ma nkwadaa no ɛma skul na deɛ ɛyɛ wɔ mu no sɛ me nso me nuanom wɔ mu bi ɛna mea memma wɔ mu municipal district police commander ɔfrɛ me sɛ ɔmo hia me ɛwɔ MC office awia anwummerɛ 4 o'clock na mesɛ mate deɛ ɔmo kaa sɛ ɔmo hia me ne ɛyɛ PTA chairmanfoɔ no mmienu nyinaa na me so mate mɛba yɛkɔɛ na MC ne mpanyimfoɔ police mpanyimfoɔ ɛyɛ BA9foɔ na station director no ne headmasters ne headmistress ne ɔmama ka nyinaa wɔ bi questions ne ayi kɔɔ so ɛma ano yɛ bi a mɛsɛ mewɔ no mede baeɛ nti deɛ ɛkɔyɛ no sɛ solution no ne dɛn because sisi yɛ awofoɔ sɛ ɔmoma ma school abusua wei ɛyɛ nsɛm a ɛfiri sunwane koto kurom ma basic school ɛba na yɛn nuanom ama nanso hɔ a wɔsan toa so apusi assembly kakra ebusa ne sɛ ne ɔmo ateɛ ɛne sɛ nkɔdaa no bɛyɛ sɛ du koraa ɛgye apɔmudene ɛwɔ kɔmfanɔkye aban ayaresabea na nso mu asɛm te sɛn si ayɛ kɛsɛ no yɛwɔ nkɔlaa ɛkɔ bɛyɛ 10 a ɔmo nyinaa yare a yɛ mfuturo bi mu kɔ akɔmfanɔkye sisi a o mu akɔmfanɔkye sisi a nti bi mu so ahera mfutu kyɛ nyɛ yinze o wogyina ha koraa ntimi nti w'anim atɛkyɛfoɔ mo gu sukuu na nose mask na abɔ ɔma noma na tekyɛ ne mmom abɔ nose mask home no koraa te sɛn papa ɛnyɛ yinze saa bet agya Ghana for you yɛwom Awurade hu yɛ mmɔbɔ owura Dramani Mahama ɛyɛ assembly member de ma adehyɛ ya ɛwɔ Kotokrom electoral area no ɛwɔ Bono mantam no emu yɛkɔ nsɛm foforɔ mu na wɔayɛ ka dwumakuo no de aba sɛ ɛmfa firi kɛseɛ yi so na nto aba atan ahwɛfoɔ awofoɔ ɛne nkɔdaa a wɔn motena ase twerɛ nsɔhwɛ afeatwa muo no mekyerɛ BEC no nyinaa sɛ wɔn nsɔre no a wɔn twerɛ no sunsunsansoɔ yɛ resource no aba abɛtɔ dwa na wɔyɛ provisional resource sɛnea ɛda no da nyinaa yɛ a na wɔn mota aka wɔn nsɛm ɛfa no na deɛ teɛ no sɛ nkɔdaa yɛ wɔn tena ase a wɔn twerɛ BEC nsɔre afe a etwa muo no wɔn de resource no nyinaa da ɛkɔkɔ ɛyɛ kuropɔn mɛnse mpanyinfoɔ a wɔn hwɛ nwoma sua so na didi mu a kyerɛkyerɛ mu a na ɛde akɔkɔ sukuu ahotoɔ mu sɛnea ɛbɛyɛ a sukuu ni akɔdaa bia ansa ɛbɛtumi aka no deɛ wɔn fa saa akonnwa wei so na wɔn aka de akyerɛ adehyeɛ nom sɛ adesuafoɔ maako 416 416 students abusua wɔn deɛ no resource ni bi wɔn ma subject no mpanyinfoɔ atwitwam na deɛ ama wɔn atwitwam no yɛ sɛ saa nkɔdaa maako 416 416 no dodoɔ no a de apɔ konkro wura mu ebi mu de mobile phone ebi mu so kora aboa no mu a ebuku yi wɔn tabiri na wɔn de kɔɔyɛ ɛne mu nsɛnsɛm bebrebe afei nkɔdaa maako aduasa nwɔtwe 38 students wɔn nso deɛ no subject ni bi wɔ no mu a wɔn mo asom yɛ a wɔyɛ mu ehwehwɛmu enti sɛ wabɔfra no kɔhwɛ no deɛ no na ho sɛ W da hɔ no mu a
na gya sɛ no wɔayɛkefoɔ nsa da so a wɔn mo hwɛ sɛ ɛnyɛ apɔ kronkron na wɔde twerɛ yɛ anaa wɔn mo san so kyerɛ mu sɛ adesuafoɔ maako 73 students wɔn mo so deɛ no deɛ akɔkɔɛ no sɛ wɔn deɛ results ne nyinaa ɛna wɔn mo atwa mu o wɔayɛkefoɔ atwa mu wɔn mo so deɛ no yɛ apɔ kronkron saa sɛdeɛ yɛkɛn no wɔn deɛ na ɛyɛ atrapɔ egyina saa bɛbɛpɛ na wɔsɛ ɛba noɔ enipa du baako bi nso deɛ wɔ hɔ nom a wɔn nso results ne nyinaa www na ɛsɛ ɔbɔ akɔhwɛ no na no nso wɔayɛkefoɔ nsa asom results ne nyinaa da ɛnya deɛ a wɔn nsa ebɛtumi aka afei wɔn mo fa saa akɔnya no so na wɔn mo aka na wɔn mo de akyerɛ sɛ sukuu maako 40 schools bi wɔ nom a wɔn nso subject ne bi hwehwɛmu gu so adaeɛ a ɛkɔ so dendenden a ɛnyɛ asɛm kumaa wɔn no yɛ anamonto sonko yɛ wɔyɛ kadwumakuo no de agu akwan mu sani afi bi ehunu sɛ nkwadaa kɔtwerɛ nsɔhwɛ esusu sɛ apɔ kronkron kɔ soɔ no saa pɛpɛ na afi atwa mu deɛ no bi yɛyɛ enti sɛ wabɔfra anaasɛ wɔba no kɔ no kɔhwɛ no deɛ na ho sɛ w wɔ mu a ma no nyɛ ɔnwanwa pii ɛno no kyerɛ sɛ wɔayɛkefoɔ nsa so mu a wɔn mo yɛ mu hwehwɛmu na mmom sɛ wokɔ akɔhwɛ wɔ cafe ne adeade na ɛhɔ deɛ no ne nyinaa results no wɔn nsa ka na ɛsɛ kronkron ma awurade ɔho soo asɛmre baa ne ama ne bɔne grace mensa agyeman nana yɛ grace yɛma no kɔ examination checker centers ahodoɔ deɛ ka ne sɛ cafe no ɛkɔkɔhwɛ yɛ sɛ aso nkwadaa na wokeka te sɛ wɔn mo hwɛ mo results no anaa sɛ ankasa na nneɛma ɛkɔ na wɔkɔ yɛ na ama ne ba a ɔde brɛ yɛ bi ni mede aseda bɛma nyankopɔn sɛ wama me ba no atumi ayiyie bla wɔ mo berɛ yɛ nyinaa afiri mmerɛ tenten ama mebɛyɛ ne mu anwu ase te sɛ ne nyame aboa me ba na ɔmo akwaraa biara na ɔmo sa nyɛ sukuu papa yɛde aseda ma nyankopɔn nkɔma akyikyafoɔ ɛne obiara results no de abɛi na ɛtaa yɛ ho adwuma ɛnyɛ ne nkwa na ɛyɛ ho adwuma nti awofoɔ no deɛ awofoɔ no ankasa bi ɔmbɔ no akyi ba a ɛna sikasɛm de ɛnyɛ problem but nkwa no ba a sieni sɛ awofoɔ no ɔmde sika no ma nkwa no ɔmkɔdi sɛ ɔmkɔyɛ de ɔmba ɛna sikasɛm no ayɛ sɔmsta bi anɔpa ɛkora nya challenges mene bi ɛnkora bi ɛkyɛke ma ɔmba ɔmo se ɔmfu sɛ 10 cities so deɛ ɛtwa mu koraa no kɔ bɛɛ 6 years sɛ wade asɛ nti awofoɔ no de ɔmde nkwa no akyi ba a na ɛyɛ ɛboa ɛma no ɛnom ayɛ simple ba nkwa no ankasa ba koraa no a na afei deɛ nkwa no ba a ayɛ na sikasɛm no ɛndɛ no kora deɛ mmoa abusua na kyɛ sɛ ɛno no nkwadaa no wɔn results no aba bc deɛ na mekan nti woyɛ baatan hwɛfoɔ a wadaroma no akɔhwɛ ɔba no deɛ ɛwɔ cafe ahodoɔ mu no ahwɛ sɛ so akwadaa ne mmɔdenbɔ no sɛnea esi bi kɔɛ w'ani agye ho ana afei yɛnkɔ ahafomantam no mu na yɛgyina mu ɛwɔ asitifi south abatɔ mpɛsua so wɔ ahafomantam no emu achampemene ɛde ma akyerɛ nsua nananom atena nkonnwa ɛyɛ nana adusai poku konkonko nana ɛkasa yi ɛbra na asitufi south pani kwankyerɛfoɔ hwɛ nwoma sua ho nsɛm so ɛyɛ wura yɛ lucy ama ankra na ɔmu ebu nkompɔ na afei so mahwɛ 2020 2021 ne 22 no sɛdeɛ nwoma sua ho nsɛm esi kɔyɛ ɛwɔ mantam no mu na no mu no ana nana ɛde nsɛm ɛto maame animu dwumadi a ɛyɛ nwoma sua a ɛyɛ ɛso ɛyɛ wɔ mantam emu no kwankyerɛfoɔ ɛbɛyɛ ɛde ma district directors no na nanom nyinaa yɛni asɔ paa regional director no maame no ɔyɛ adwuma papaapa wohwɛ baabi a ɔbɛfa a nwoma sua ɛrefiriɛ ɛne nnɛ baabi a ɔde aduru a ɔn sɛ yɛakɔ yɛn anim yie yɛakɔ yɛn anim no na ɔsɛ yɛn nyinaa so ɛbɔ ne ti dɔm na dwumadie no wɔredie no ɛnso so ɛbɛwie pɛyɛ logistics ɛso so yɛ adeɛ a ɛha adwen nti yɛbɛsrɛ aban no baabi a ɛwɔ sɛ ahyɛn kɔ district directors no bɛtumi de akɔ rounds no akɔhwɛ sɛ nwoma sua ɛkɔ so no ne nyinaa ɔsɛ yɛsrɛ aban yɛnim sɛ ɛna fam deɛ yɛsrɛ aban sɛ nadaroma ɔmmɔ mmɔden sɛ wɔbɛhwɛ saa ɛhɔ no de ama yɛn na nana wieɛ no ano ɛna owura yere lucy ama ankra ɔpanin nso de nsɛm kakra ma nsɛmtwerɛfoɔ na yɛhyia ne nyinaa fapem ne sɛ ɛyɛ regional directors ne deɛ mfie mmienu atwa mu ni afe biara ne yɛhyia wɔ nkran na ebu akonta akyerɛ mpanimfoɔ nti na ɛkɔhu akɔhia sɛ ɛwɔ sɛ district biara nso ɛbɛhyia na yɛbu akonta ɛma stakeholders ɛwɔ ahafo region ha no nyinaa asote no mu hu yɛyɛ bi akyerɛ rcc nanso ɛnɛ deɛ yɛfrɛfrɛ akuaku ahoroɔ a ɔmoka bi wɔ mu ne wɔn a nwoma sua da wɔn akoma so nyinaa ahyiae ebu akonta no kyerɛ wɔn
ɛma obi ahu deɛ ɛrekɔ so ɛnam saa kwan no so ɛma obi nso bɛsua nneɛma pa a nkurɔfoɔ de agu apon so ɛwɔ wɔn district mu a ɛreboa ma nwomasua no ɛrekɔ anim na obi nso asua na ɔde aka ne deɛ ho ɛno nti na nnɛ yɛn nyinaa yɛhyiaeɛ. abusua taw yɛwie kaseɛbɔ no ɛwɔ zambia man mu enipa mpempem ɛna ɛbɔ dɔmpem sɛ wɔkɔgyam aberanteɛ bi yɛfɛ ne sɛ lemekane nyiranda yɛ a wɔsom ɛwɔ lusaka baptist church yɛ a kyerɛ sɛ ɛwɔ zambia man no emu na ɛyɛ biribi ne nyinaa ɛne sɛ saa aberanteɛ yɛfɛ ne sɛ lemekane nyiranda yi wɔyɛ obi a wɔyɛ disuani na ne nkyi afiri zambia man no mu na russia man no ntɔkwa bi a ɛkɔkɔkɔ soɔ no ano ɛhɔ ɛna aberanteɛ yi ɛgya russia man no ɛfa no a wɔkɔ no afei nso wakɔko ɛde ama russia man na ne tiri ankwankɔ yiyi a kyerɛ sɛ russia man no ɛfa saa aberanteɛ fɛ ne sɛ nyiranda yi sɛ wɔnkɔ na wɔnkɔko ɛmfa ma wɔn mo aberanteɛ wɔyɛ obi a wɔda afiase a abosome maako nkono ɛne fa ɛna ɔda afiaseɛ na sɛdeɛ russia ɛne ukraine tɔkwa no si kɔ soɔ no sɛ bi a woda afiase saa no a mpɛmpi no yɛtaa ayi wo firi afiase na wokɔ ɛkɔyɛ adwuma sɛdeɛ ghana ha sei no mpɛmpi no yɛ na yɛhunu sɛ yɛ na wɔdafoɔ didi yɛ nuanom bi akyi a ɔmo de ɔmo kɔyɛ adwuma no wɔadi ɔde ɔmo kɔ ntɔkwako aberanteɛ lekimani wɔno onya mfinhyia no 23 na nhwehwɛmu ne nkɔmmɔbɔ kakra ɛwɔ mu ne sɛ ɛberɛ a russia ekuo bi yɛfɛ no sɛ wagner mercenary group ɛfa no afraase no mu hɔ koraa ana ɔmo fa no sɛ ɔmmra mɛka wɔn ho na ɔmo ntumi nkɔko na ɔmo nye ɔmo man na ɔmo ano si yaa ɔmo yɛ awufo soma no si yaa ɛna nkontabuo mu kora bɛtɔ dwa sɛ tanzania hɔ nso saa ebi nso asi yɛ aberante fɛ no sɛ menes tarimo wɔno nso yɛ disuani saa yɛ a wɔno nso awuo tɛ sɛ akɔyɛ asefem nsɛm saa kyerɛ sɛ na adɛn nti na mo russia man mo no ukraine man no mo ko a na kyerɛ sɛ yɛde hyeɛ sɛbio sɛ bɔne bi mpo na ɔmayɛ na ɔmo da afiase a na mode ɔmo ɛyɛ saa adwumaso wɔ yi a ɛnɛn ɔmo nka ateasefoɔ ho biem na wɔsoafo a wɔhwɛ amanɔne ho nsɛm soɔ ɛwɔ tanzania man mu ɛyɛ sarigomina ɛtaase na sarigomina taase nso ɛbɔ amanɔne kyerɛ sɛ ampa deɛ russia yɛ no ɛyɛ adeɛ sɛ ɛha adwe yie paa wei ɛyɛ nsɛm wɔ mpanimfoɔ ɛdeɛ ma nsɛmtwerɛfoɔ a yɛn nso so yɛnsa ɛka bie afei silent night guest house and event center wɔsi yɛn kan kyerɛw sɛ bi a woyɛ ayie ayeforo bi na sɛ bi a program bi a nipadɔm bɛba asɛ sɛ drinks ne nnuane ne adeɛ deɛ ɛhɔ yɛ din ɛyɛ silent you know that deal na ipt hɔ nyankyerɛ ne ase kwan no so hɔ no mu a wɔn sɛ wotra police station no a next junction ɛwɔ hɔ no a ɛhɔ a na silent night guest house wɔ ɛhɔ yɛ silent wɔn sɛ bibia yɛ din wɔn te kora sɛ nwansana esu nye baabi a wudi afei na wɔde wɔn nsa pra nwansana biara ni o dabi bibia na deɛ me fɛ kora ne sɛ ahomakye wɔn no dɔfo da hɔ pa ne yɛbɔ mu kɔkɔkɔ hello ne wagye so brɛmbrɛm na bɔ sɛ team paa asɛ cement ne ya mixe epika pa no ɛda so sɛ tie nie kufu 0540 94 2916 wɔn a wɔkorɔ no bibia bɛyɛ kama deɛ ma wo na wia yi me da bia me ka na me ka kyerɛ sɛ aperitivo no ɛyɛ drink ɛyɛ nkumankuma bi na aba ɛfiri Italy abrokyima mu yɛhɛ da abɔ ne yɛde aba ɛboa nipadua no siesie nipadua no sɛ yare bi te sɛ diabetes no yare nketenkete kora deɛ ɛbu na ne tie koraa wonya bi hɛ wobɔtɔ mu a ɛdɛ kama wo sɛ ɛboa wo nipadua no siesie nipadua ahoɔden wom o enti mesrɛ woanya adeɛ wɔ sɛ woha wo ho koraa frɛ number yi sisiɛ 0553 94 7447 na aperitivo wonya bi na deɛ wɔ mu ni FID wo wode adu Google Play Store download app no bi wona wokorɔ no ɛyɛ fido asɛm bɛbu sa obi ayi ano *711 na bɔ 9 miɛnsa na bɔ as wona wokorɔ no bibia yɛ simple asɛm no asi wonim sɛ nyame yɛ adom na sɛ wonya mizo ɛne 5G ni bia ahoɔden ne tam sɛyi ahoɔden tam mesra bra Sompa TV na sɛ Sompa FM bɛgye bi wode wonya aba pɛ wo sɛ mepɛ mizo anaa 5G yɛtɔn bi a gyibi na kɔtɔn anaa wo sika atɔ baako bi nom na hwɛ adeɛ wo sɛ ampa sɛ edi ntrom nnuaba no na yɛde aba yɛde ayɛ mizo no wodi edi ntrom wonom pɛ no aka edi ntrom nnuaba ɛyɛ kama papapapapapa brasɛsiɛ 0242 73 ɛna afei 7
0287 na yɛnyɛ wo so na nti ɛma werɛ mfɛ sɛ mema nti nyame yɛ adom a memendɛ bɛ na wɔtwe yɛ ama yɛnhyia nwummerɛ no nsia ɛmpa mu kɔsi no nkron Ghana bɛyɛ yi a ɛyɛ nyinaa yɛma nti yɛnsom wɔ ne nipa ɔna da woroma na wia yi wɔboa yɛ ne a yɛde nsɛm nyinaa ɛbrɛ wo aban nipa yɛmfa Sadama Kokoa Veronica Jando akosua somoa wɔhene ni ama Crunches of Mame Premani nana yɛ ɔboa mali bia bɔga wɔno so ɛka ho bi afei afia agyewa kɔdeɛ ɛna nana ya Grace wɔno so edimu ntintima yie paa Erica Sari Morphin so ɛka ho yɛmfa seda ɛma MCR4 no nyinaa yɛda mo nyinaa mo aseda mo ase yɛnsamfo panyin na awiabrɛ yi ɛyɛwura Sante yɛboa Benedict yɛnso a wɔde so ma yɛma yɛbɛkenkan yɛ ɛyɛ me akosua agyewa kɔdeɛ boaten mene nana kwabena kɛseɛ sɔre so ma Rocky wɔde nnwompa agyegye ntaataa Sompa FM